Yeye akansi foforo. Amaye wabeye mpopopo adan. Britney reye Barbie dan. Na Monica so reye baifo no dan. Yen hwede obeye dan no yepa. Britney tane Barbie na ebo. En na Monica so ne baifo do fono na ebo. Adam ba ko pe na wanwo. Na eda di pefe se eno so mampopopo mienu no. Wota ko faho. Afeide. Ase. Wonim de beye. Mankasa me dan. Me de kabatin ketewa beka abom. Yawi. Meo banyan safo. Na sese me dan no asie. Eyepa. Eden? Monica so wadana etesa? Ane, men so masi medan soronko. Enye wonkwa na wobetumi aesa. Mfoni wanoni. Eden? Men so me wonfoni wa? Ososuwa biribiara ameye. Mekere no aswade. Men so tuoni. Eyepa, Britney. Hey, eyefepa. Dabi, enye fekura, mefon sonkwa, nanso mewa adwenebi, mewa ahosiesi adaka. Nompe huaduo piwa ha, mayenyikola eyepa. Oane, pink fefefe yefepa. Afe mayem fanka medano ho. Wow, eyefepa. Menso mewa dwenebi, mekam dano kola ahaban mono. Ebeye fepa. Ebeyen tempa semede ya. Afeide, mawe medano kola ka. Menso mawe. Edena meya afe. Ma mendwen ho. Hane, odana tifino. Mayem fantoma inkata so. Meden haban bekata medana tifiso. Ene kola haban mono ihia pa. Afe mayeye mfoni wano ho hie. Ebeye fepa. Menso me hie bi. Nanso mede ebeye fita. Na huwe mpabo ayi. Na menso me wabai foke. Eye fepa. Menso manige medan ho. Eden na ebedi ho. Ane. Mayenhia senye fam ho. Yentre tepete. Eho beya asasi so asa. Me baifo no beya ho wasa asa iso. Sofa, dua. Whoa. Nua foforo nebo. Kofe pono, eda di pefe. Na me baifo no betumi dene kiato so. Yeye fepa. Sen na wasusu. Wani gemedan ho. Afeide eye wodan. Yehia hwepa. Baifo ketowa wodeni. Thanks. Ebeye fepa. No korem no. Yehia hwepi. Mempopopo no anige hopa. Mani age pa. Aduma pa, Monica. Britney na wode. Menso Maria fam ho. Wode no ye bone pa se yede toto me de hoa. Monica, wena sua biribi. Tepete noni. Sofa no pono no. Wow. Na hosiesie no mabinso. Eda adi pefe. Wohia TV pa. Wokere fofora wanige hopa. Eye fepa. Mesere wahan na nyina. Wow. Eye pe. Barbie, sena wanige ho. Bra. Sede mekeye no. Medano ye fepa no korem. Ane, eye nwa wapa. Enye pe. Eden na meye we soro ho.
Adwene bi. Awesome! Twen na hwe. Ye. Ye wo sare fe bi. What? Eye mere pa. Eye pe. Afe. Senna wani ge ho mebeyifo. Wow, sacre. Minim se wani beye ho. Afe inso atade. Eye nwanwa. Akongwa kete wabi na wobetumi ahome woho. Afe inso wobetumi ahwe nankoro fefefe awore gwara anumere. Moni nankoro ma. Mofie foforoni atade fefefe. Afe de tena ase medofo. Mebeyifo ani genoma akenkan hopa. Minim se wani beye ho. Eye pe. Me firi guaso aba. Me tobiri biara me hiama me Barbie. Edikano me ya sugware amano. Nanso edikano ehia se yeden suo hia sugware no ma. Ane. Yawi. Me sugware fefefe no. Mpa yeda so hiene kinia. No mankete wapine nomso eda di pefe. Me Barbie tuminko gware wasa atade imu. Ehia se osesa hia so gware atade. Ye fepa. Afe, mamfa wontompa noso. Wonsanon suoni. Oh, Barbie. Wonamfo nomreba. Wopese wobomo hoban wo pool party fefefe yase. Eye fepa. Ken, yehunu wake pano korem. Medofo. Jess. Ye nyata de pa masugware. Ye fepa. Afeide, wobetumi akonsuo no mu. Obiara redone ho. Ewiem yehye pa. Nansa non suo bebo amo. Modeni. Eyepe. Wow. Britney wafaheke sebi wo. Ebia mebeyifo nonhia sampo. Afeide, rere soroho. Adidibe abeye woha. Whoa. Medidibe enso beye pink. Eyefepa. Sesei, mayenhwe deye woha. Eyepa, nwanenkete wabi. Wow, nwanenkete wabinso. Afei, adidibe enoma bi. Wow, pano dodo afidiempo. Mayenye pano mienu. Wow, eye aduma nokorem. Medere tom preteso. Mefa jambi. Barbie, ebere aso sewo didi. Meye mawo, tena ase, me boa wo. Me Barbie ani je pano hopa. Afei, me namfo, monye monuane. Me de jam besra pano no. Sona, maso ahwe. Ebeye de pa. Afei, menem se wani beye ho. Wonso wawa didi beya. Ane, nanson sonsono ye womu. Medeye fepa. Wonsa anon soni. Mebeyi fo smoothie anani jeho pa. Nipa, sa didi beya ye fepa nokorem. Na yere toaso. Mayenhwe deye woho. Na beye we soroho. Oh, ehana mebeyi fo betumi ahome. Tepete huntum. Ye tepete. Wow!
Oh, waswa-aswa menanyina. Yei beyem pano. Na menso mewa pink mpa. Pwe ako makese fefefei. Ewo dan hope. Menso meya atade adaka. Mebeyifo atade beyemu. Nuoma bienso. Bio nani yaken kanho. Nani yen nuoma bi nemfonini kese bi. Me Barbie atade adaka ye kese pano korem. Awa atade pi. Mayem fabiri biarantoso. Kotoku nempabo anoni. Me Barbie ani be yehopa. Mayewa sana be ano yefepa. Mompopopo no ani be yehopa. Yes! Oh, nimdeme ye. Mayen sesa me Barbie atade. Wow! Billy biara yefepa. Nimdeme yi. Oh. Afei, mebeyifo wonua mafidie wone danmu. Abetumi asa wone danmu da biara da. Ane, eye ani yepa. Oh, ane. Me Barbie efepa. Nanso mabrese menkwa mebo. Oh, adwene bi. Mayenko mebodamfo hone keki. Monica, mema wochefa. Yema won sampan. Me Barbie si yinese obema o keki. Oh, eyefepa. Mayem bobom. Yem popopo yen namfonom no korem. Na yen soye yesa.